ya nti yɛn paase da ɛma mpanyinfoɔ yi sɛ ɔmɔtumi nya pɛpa ɛde tu anamɔn a ɛte saa yɛda obi biara ase mpanyinfoɔ yɛda mu nyinaa mo ase ɛwɔ madagyeɛ a munyama dwumadie yɛda mo ase. Enso yɛda mo ase ɛnaroma ɛyɛ na yɛn nyinaa yɛaboa na yɛtumi dwumadie no gu so a ɛkɔ na wie ɛyɛ na mpɔmpɔnso a ɛduro no deɛ na kyerɛ sɛ na ɛhia a na sɛ ɛsɛ fata no nyinaa no yɛtwa egu awie yɛtwa egu awie yɛtwa egu awie nti ɔhwɛfoɔ yɛda wase sɛ dwumadie no wadom aka yɛ ho. Yɛ ɔne sɛ ɛhyɛman ɛyɛ mpanimfoɔ a organize program yi sɛnea assembly members ɛwɔ hyɛm yɛka ne sɛ yɛda wase abɛn a bere biara sɛnea wɔnyɛ ɔpepa ɔdɔ soronko abɔkuro sɛnea ne sɛ ɔmpɛ nsupapa ɛmu ɔnya abadeɛ so sɛnea ɔnyɛ ɛnyɛ yie na bepɔsopɔ deɛ wɔyɛ kakra a mɛhyɛ bɔ na menka mo parliament a mɛbɔ nyinaa ɔbɔ ne hyɛ ɔmo a wie a mɛsan mmɔ kama na mawe kra bepɔsopɔ ɔhwɛfoɔ saa bere dwumadie no nyinaa yɛde aba awieɛ fɛfɛɛfɛ ɛyɛ official luncheon a yɛde ba yɛde berɛ mu no ɛno na yɛde aba awieɛ no nyame nhyira wɔnyɛ ɔkɛseɛ sɛ woka yɛ ho abere biara sɛ o comment o like na wo share ɛyɛ Gyankɔba TV nyame nka wo ho na ɔnhyira wo bye bye.